Asante hene osetu kwa mesibe bonsu ekọ ne krechi January 1824 okowie no na de ne nua kuma osaya wakotu ebidi Asante hene na yenka seda Asanteman ebe obi ama na ese Asante hene osaya bonsu kwa ne krechi no saada na Asantefo asrafo etwa makatiti mpo no ho edi nkunim wona so ede netine ba Asante Ahemfie sabre na Asante Ahemfie ye preho bonsu aban mu osaya bonsu nesiye eno na sese dey military museum Kumasi no na owu ye na nua osaya wakoto bidi ade no bidi ade no na oye se nanka emre bi atwam no nkranfo yenuanum gadangbe fo no se ko ba se akanfo ne kontokwa na omo aye nitra omo nko bi afa mpempi no kra no omo aye se na former Asantefo ne akanfo aka ne nyina no omo nko dino bi afa na emu Asante hene bufu se nkanfo da omo chima na omo kotai yemfantefo ne abrofo na chi ekutia Asanteman so yeso beto on so re ofre Asanteman hiamu ema mampon jaben kontena se ene Asante amama ne bi kan se hu hia som ko Asantokwa no efise Asante adukunu awie Asante hene ose da wakoto ese onti ase nti obne mpo anu fo meka kokko na wato on sore se na won so abo ho panyi se opam ho fu a oto ne bema nti na wasa dentira asen Mfantefo no gadangbe achim ebua kwa achim bosome achim kutoku ekuapem no nyina abo ho nti osanada etosonson afi apem ahenwotwe aduonunsia 7th August 1826 ena ntokwa no koso okura efe no Katamanso a eben dodowa na ntokwa no hyase be sa anopa nunsia ena ekwawiye awia no mensa 6 a.m. to 3 p.m. na tokwane ekosu no du ba bi no asase na ka Asantefo edi nkonim efise na onfinfin ho no adonten ne country ni akwamu ho na ka modu no odi nkonim na afi ko ba bi no na enkrafo no especially afanchan ho ehase kunkum Asantefo no ti Asantefo asrafo bete empima duanan 40,000 no ko ye no na ebi asase wu na asrafo mpanyifo no Asantefo ni mu hu se asenkuo ya ba no osase kun ho se fere no wo dia afanyam wo ema wo dwane eja sikadwana ewo akiri nti ebra ensem ni dru Asanteman mu no kontena ase ni dwaben eboabo asrafo ano emomo ko ya ko kunji sikadwane fronsem Asante apropos ne bi susuko di ekuapemfo ne kasaku ahoro no ho na Asantokwa no ene ebra ne dikan a Asante edi kugu ewo ose kesi musa ewo afri bra mo chechire Asanteman no ebe ense na ho nti ko ba se abrofo no ene Asantefo hia ye ho chechire se sabra ni ho no se ukọ ko na odi kugu a na ewasu di bia wo so ye ebi ni se omutwa abo se Asantefo ntua emfanye mpatama Britain abrofo no ne mpanofo no ewo nipa omo be wu ne sika omo se wo Asantokwa ne ho ebi Asante hene mba mienu osu ansa na osu nkwata bisa ye ka se enfo nko school abrochire na onko sua ade hu bi mso afi apema henwotwe aduasa ba 1831 na o se Asante ne abrofo no kwa apama different treaty of 1831 say free sabre ne kono plan be hye ewo Asante ne mpoano ho a Asantefo ntra plan bi ema ase ho ebio ase ho kro ni nyina be de ho afiri Asantefo Asante ne osutumi bi ena afesu so Asantefo be hye bo se obe bo modin ase asumdwe beba poano ho a o me ha won bi na Asantokwa yi no ebema ensensem kakra ba dwaben ni Kumasi ntema a echi bisua ade ba ko osisua ne se afi
ɛna asantokwa no baeɛ no afi ne bi di mfinhyia ahanu nti berɛ sɛ no mɛtoa so ne akyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ ntokwa no kɔɔyɛ ɛne nsunsuanso a ɛde berɛ asanteman ɛfiri saa berɛ no